Samuel ngoma edi kan tidu nwatwe. Na one Saul kasa wie no. Na Jonathan kra achechiri David kra ho. Na Jonathan do no se ono ara ne kra. Na Saul fa no da no ara. Na wama no ansa nko na jafie. Na Jonathan ni David pam apam bi. Efiri se na odo no se ono ara ne kra. Na Jonathan yi ni batakari a wo hye no ma David. Ne ntade ekuduru ne nkrante ne tadua. Ne na boso. Na David free ediko ba biara Saul soma no. Na ne biri biara koso. Na Saul de no si akofofo so. Na oso oman no nyina ne so nko anso ani. Na oreba David resan afri Filistini kum aba no. Ma afri Israel nkro nyina mo de nwom ne asaba behia ohene Saul. Wade mpintini anigye ne ahinasa ade. Na ma waregro no je won ho so se. Saul ekum na pim. Na David ekum ni mpim du. Na Saul bufu kese. Na asem no anya ne de. Na oka se, wadi mpim du ama David. Na me de apim no wadi ama me. Na ede na aka ne biom se ahenie no. Na efri danara de rekro no. Saul tu na nisa David. Na ade a chiye no. Nyankopon honhomone no si Saul so. Na orekom efie. Na David ne nsare bosenku. Sade oyoda no. Na pia kura Saul nsem. Na Saul to pia no. Na ose, mebo David afam ofasuo ho. Na David dane ne ho firi nanim mpre no. Na Saul suro David. Efiri se Awurade di nachi. Na Saul de wafiri ne nkyɛn. Enti Saul yi no firi ne ho. Na osi no apem so safohene. Na odi ahyemfire. Ɔman no anim. Na David nya nkoso na kwan nyina mu. Na Awurade di nachi. Na Saul hu se ne biri biara koso no. Osuro no kokoko. Na Israel ne Juda nyina do David. Efiri se ono na wodi won anim ahyemfire. Na Saul ka kyerɛ David se, hwɛ me bapa ni Mirab nie. Ono na me ne bema waware. Na mara na yema me na kuma Awurade. Efiri se Saul se, wo ma me nsanka no na Filistifo na won nsanka no. Na David ka kyerɛ Saul se, me ne hwan na me nkwa ana magya busua ne deɛ wɔ Israel. Na me mɛyɛ ohene ase. Na breduru ya anka wode Saul baba Mirab rebema David no. Wode no ma Meholat ni adre aware. Na Saul ba Mika do David. Na oka kyerɛ Saul no. Asam no ye no anigye. Na Saul se, me de no bema no na aye no fidie. Na Filistifo nsa aka no. Na Saul ka kyerɛ David ni mpre no so se, wobɛya me ase ne. Na Saul hyɛ ne nko ase, momfa ase ni David nkasa se, hwɛ ohene pɛ wasɛm na ne nko anyina adɔwo. Enti afei ye ohene ase. Na Saul nko no ka nsɛm yi gu David asom. Na David ka se, ɛyɛ mo ani so adewa sɛ obi bɛyɛ ohene ase. Na me deɛ meyɛ onipa hiani a makyiri nyeduro. Na Saul nko akɔka kyerɛ no se, sɛdeɛ David kae nie. Na Saul ka se, sɛ mo nkɔ kan kyerɛ David nie. Ohene Petra de biara sɛ Filistifo mmarima ano wedie wɔ ha. Na ɔntɔ ohene atamfo so werɛ. Na Saul susu se, ɔnam Filistifo nsa so bɛma David atɔ. Na ne nko akɔka nsɛm yi kyerɛ David no. Ɛyɛ David fɛ sɛ ɔbɛyɛ ohene ase. Na nda no nye nnuruyɛ no. David sɔre sim. Ɔno ne mmarima. Na okokum Filistifo mmarima ahanu. Na David de wɔ mmarima ano wedie bae. Na ɔkan ma no duri. De kyerɛ ohene sɛ ɔnyɛ ohene ase. Na Saul de ne ba Mika ma no aware. Na Saul hwɛ hu sɛ Awurade di David akyi. Na Saul baba Mika dɔ no. Na Saul kɔɔ so suro David ara. Na ɛma Saul tane David daa. Na Filistifo asafo hene firi adi bɛkoe. Na da biara a ofiri adi ba no. Esi David yie sene Saul nko anyina. Na ɔbɔ ne din anidie mu sɛ